no ye chiro tuntum adura wo be spray wo dem a entuntum bia ntimi nka wo wei esese efie bia mu obi free ho ba no besua saade wei esanse entuntum edi enya yie pa ye besanso a chiro car and motor tracking device installations ekwan ya ebefa so a wo di machine bi ebe hye car mu ana se wo moto mu na fei ba bia ewo bia no watimi atracking no se nipa kura wo betimi di bia hye no ho ba bia onam bia no wo behu ba bia onam ye be chiro ointment for general body pain se o body no ehyehew ana se honam dodo a ade a wo de be srasra so a ebe kokora ye be chiro stretch marks removal cream yenua ma na stretch marks ayem ho bebre no me pa cho bra fa number na ede screen so no na free sesi a na register 0244 294066 brane besua adura wo de be ye o stretch marks so a ebe kokora ede ama wo afei so yeguso a ye chiro tomato paste ye na afei so tomato yogurt se de sidi entos eye tomato paste ene se ne sidi entos eye tomato yogurt afei so ye nuanom akuafo ye da so a efrem se momra na momesua se ne si ye wood side adura ye de himura nyina bra ne ye chiro kama pa sa ne ma we nyina ena nyankopon ya adoma 27th March ya eye Saturday ebe ya enyaro ahodo ben ena agi ni padua no aboso ya rebi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ni titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya ro hodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic ya re nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agi atum se eye Job training. Kumawood Training Institute. Say dear, ye nimu na yeko. Ya sanso adi new programs kra ena ede ebremo. March imo nida etoso adionu enson 27th March ya. Eye Saturday ebe ya. Enya roho do ben ena agi ni padua no aboso. Ya rebi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ni titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya ro hodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic ya re nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agi atum se eye Job training. Enya ro ahodo ben ena agi ni padua no aboso ya rebi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi yema yahwefo akwaba ena nwumrei emfamra Kumawood television so ena nwumrei sene unimu no da ya wada ena so adomna dom yen ya betena se ya transese ewo onkwahia dwumadie so a na enye bibia se eya pomoden komo ena ye de ebre yahwefo ene wona otie yen nyina ena so ya tenase ye de apomoden enkomo ena ye de ebre wo da bia meka se onipa da sani ade a ehye uma eho ehia yie kese ene se obema wonkwa ho atimi ehia wo ene ya tenase ye ne eya Madam Katri clinic Dr. Penny ba ko a owo ho ena ene ye ne no eba bedi nkomo ene Dr. Daniel Boache wona wabene ewo apomoden mu kwanpa ye befa so a yapomoden be wie peye edi amaye eno na ene ye ba bedi hu nkomo da bia meka se onipa se wa ma apomoden hu anhia wo a wanhwa a ochena bi yare na chiwoto ho a na anida so asa ohunu ba bia mfo woni nkyere enti ye de nkyere ne nkomodie bi atisei eba na wafa bi ede afrim na wahwe wadidie mu wonantie mu exercise ne esese wo ye ema nipadua no efa na ntima pa efra
ene ye ba bedi nkomo pii a ebeboa wo na ene ensebisa wo ho a ye bisa as a topic ene say adenti ena nipa ewu chan emmoa. Why are men dying more than animals? Eno na ye bedi hu nkomo ye be hu ne ntira ene nipa ewu ntententententem na emmoa mpo sabi omotia so na nipa ewu ntem saa eno ene ye behwe ne ye di hu nkomo na dwumade ne koso no wo adwenkyere wo nsembisa bia na onsoso wode no aba na ye bisa e dia mawo na bibia so atimi akọ kama. Dr. Daniel Boache ewo ha, Madam Catherine Asoye na wofira wabeka ye ho a ye ne no eba bedi enkomo yi sabre de eye bra ye ne Madam Catherine fo na edi nkomo e dia fa ya pomode ho wo de ne se obekoso na watena television no ye kai ya hwefo se esa ye live ewo Facebook enti ukọ Facebook a ye Kumawood TV obenya akwanya na wahwe dwumade nyina bi live eho sanso so na abetimi ajone ye ewo YouTube eno so Kumawood TV na wanya akwanya ebia na wo fie wo pese wo sori na wo ko baabi na wafa Facebook no ana mobile phone no na wa Facebook se na be ya dwumade yi o mese kra sanse enensema eba no ano ye den papa na menim se ebeboa wo dwumade nkwa wie no obehunu opuma sibre ewo apomode mu na bibia so atimi akọ kama wana waso yasene Taiwid Herbal Center mechira Madam Catherine Asoye omo na aso yasene yentwe ho enje sa aboafo nkrato yi na yemra yeba ne yebetwa so edi amaw Yaro ahodo ben na agi nipadua no aboso yare bi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo Tahwid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amaw Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yaro ahodo ahintani nyina edi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne ewo Madam Catherine Clinic yare nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Job training. Kumawood Training Institute. Say dear, ye nimu na ye ko. Ya sanso ade new programs kra na e de ebremo. March mo ne da etoso aduonu enson 27th March ya. Eye Saturday ebe ya. Ye de eda ba ko pe esi ho. A kire wo eniema wo ya. Ye nkire bi wo ba bia da. Ka tai che. E kire se ka akoba. Ye yusu atwam no. Ede na ye kire wo se na esi ede ye nkonya ede gu ye dem. Ye office, ye restaurants, any ba bia. Ye be sanso mosquito spray we die eyasem de efie bia ni ho antuntum nie enu ntino ye kire tuntum adura wo be spray wo dem a entuntum bia ntimi nka wo we esase efie bia mu obi free ho ba no besua saade we esanse entuntum edi enya yie pa ye be sanso a kire wo car and motor tracking device installations ekwanya e be foso a wo di machine bi e be hye wo car mu anase wo moto mu na fei ba bia e wo bia no watimi atracking no se nipa kura obetimi de bia hye no ho ba bia onam bia no obehu ba bia onam ye be kire wo ointment for general body pain se o body no e hyehyew anase se honam dodo a ade a wo de be srasra so a e be kokura ye be kire wo stretch marks removal cream ye nua ma na stretch marks ayem ho bebre no me pa cho bra fa number na e de screen so no na free sesi a na register 0244 294066 brane besua adura wodi be ya o stretch mask so a ebe kokora ede amawo afei so yeguso a ye kire tomato paste ye na afei so tomato yogurt se de sidi entos eye tomato paste ene se ne sidi entos eye tomato yogurt afei so ye nuanom akuafo ye da so a efrem se momra na momesua se ne si ye weed side adura ye de himura nyina bra ne ye kire kama pa sa ne ma we nyina
na nyankopon ya adoma 27th March ya eye Saturday ebe ya ye be kire simple no wo no simple dwumadie baso ewo Kumase ahodwo Atenga Junction baby ya Kumawood TV wona anopa no nsia pepepe na fei registration no ye de nyina ahyehyes no nkro pepepe eye 9 am na anonso no ye de training na nkasa ahyehyes acha no 9 ne awie ni nyina na fei baby ya obia no wasan so akọ we nyina no uwie a ye ma pen drive videos ni nyina ewo so enti wo fi ano anse ubo video na se ora fi bibia na wakai ye besan so ma handout no so ya twetwere bibia ewo mu ye be ma lunch awie aduane a obedie eno so enyina achimbi afei so se wo fra chirichiri na wo ba baby a obeda ni nyina so ehembi ni nyina na obetua eye 300 Ghana cedis per training no eye 250 and a pen drive enso eye 50 Ghana tua we ni enchire osa na ma we nyina fa number na ede screen so no na fra yen sesi a na register 0244 294066 eye Kumawood Training Institute wase eye nsano dwuma hemfie ebeye butu Kumawood TV amansane yena yedimu Enyaru ahodo ben na agi nipadua no aboso yare bi ti se eni yare akomayare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso ye de aba adwaman so ye de hwehwe di padua ni mu eyi yaro ahodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne ewo Madam Katri clinic yare nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Job training Kumawood Training Institute say there ye nimu na ye ko ya sanso ade new programs kra na e de ebremo March mo ne da etoso aduonu enson 27th March ya ye Saturday ebe ya ye de eda ba ko pe esi ho akyerekere wo eniema wo ya ye nkire bi wo ba bia da ka tai che ekire se ka akoba ye yusu atwam no ade na ye kire wo se na esi ede ye nkonya ade gu ye dem ye office ye restaurant eni ba bia ye besanso achro mosquito spray we dey ayasam de efie bia ni wa ntuntum nie enu ntino ye achro tuntum adura wo be spray wo dem a entuntum bia ntimi right yema yahwefo akwaba biem emfamra Kumawood TV so ene enwumrei ye de wonkwa hia dwumadie na ye de ebrewo na sene na me ko break me kan no ye nsaka doctor in fact wonimu de na waben ewapomodemu ye ne no eba bedin komo na yahwe adenti kura na emmoa enyini dodo chen enipa adentia ene unse ase nipa ewu bebre na emmoa ewo ho adenti na etesa ede na mmoa no eya eye quite different from the nipa eya eno nti emma nipa ntumi nyanyi nchere eye bone ana yedidiem enyema bi na enhye danko yie emfa mma nipa enti na emmoa enyini chen se ne mme nipa enyini ana eno ena ene yedi hu komo ewo Kumawood television so ene enwumrei Dr. Daniel Boache ewo eye Madam Catherine asoye doc akwaba bibi abakode ye da nyamia se ye ho ye din papa ejamu ho na abumude ni wie peye sa na ye so ye ho ye den doc ye hwe adenti na eneyi nipa ewu ntentem dodo emmoa etete ho na nipa ewu de ntira yo me da siminia mefa akwanya isu na machia ahwefo ni tifa wajibra ohwidumadi okay ene nipa ewu papa na emmoa so wa hodin na enhwehwemu chese nipa yewu no chese embe chese debia nipa yesi wo mo no millions na yesi o o de Saturday dry ahwade e kwasem any Thursdays ya o de for any to form na hwese ne nipa yesi wo mo no
omodo do city na ni nyina mu ene se onyankopon ebo nipa no oye nhye e to home aye okay this all be kaya last week ne program na ye na ye chese na we bibia your friend say cosmic law okay I do na can say natural law on say obi ntimi en sorry anopa say o compress dan na ewiabo e na obi compress ba bi na nsu ato da bi ade a nyankopon aye ne a wo ho nti natural the breakthrough say nsu ta nsu to na eto e na breakthrough say ewiabo a eno ana ebo na onyame na ebo o me ne enti onim de ye maye okay na waye manual atoye waye manual enyema e kire ne esese nipa tumi eye sa kwan a wo fa so a ebe mo akoma ye dindin a wonyare isan se mi hu se obi aka se we na de yesi nyankopon yare da bi ba wo se obo yesi ni suban so ne ne seso adenti no wonyare na ye de ye yare question na no na je se enioma bi atechema enkoyi okay ha enti enioma atechema enkoyi a amaye nipa ye yare na me si yene nyame eye pedia kwanse ye yare yeah o de ye nhwemu che se aboa se ya nche no se yiku na wia se aboa na yare na wawuo no entansi na me wo ejina mo bi o mi fi se aboa ne bowa kakra bi abom se makogina nwura bi wa wi nwura ne bi wa wi nwura no o firi wa no ano no e wana wo bo no ani ho biem ti se aboa ne bowa ye wo mo bi o ba se abra wanyin sen a wo be wo no bo se makogina nwura bi wa wi nwura o wi ya no ko awo na ye fofofo ama no ba ye nhwe yi nipa no dodo na e ko wa ti se de se kan e de e kan no ansa na watimi awo a enye normal enye se na nyankopon boy enam se enoma bi atechima kawe o nipa dua no sa ene nyankopon hye a ode ma ye firi abode invite ase no enye no na nipa ye follow isan se ye kotoka ana efidi bia se yebisu a manu a eda ho no ye hwese evidi so pepepe tina be ye fidie no be koso atena se a enkofo ha obi amra fidie no na anya ahodi okay na na metai ka se enipadua no akwasi broni hwe so na oye ka enti ka ye obabi ansuo baby a the petrol so egu baby a engine oil wo oil sa hodo bi na wo ka so any neoma hodo pi ebia obabi a edigu enipadua no so sanity okay bia o yo minka se organs a hodo bi brain e woni padua no ana ebia so hia ne petrol a wode ma na ebeboa okay nti wani ehia ne petrol ansa na mo watimi ehurade yes akoma no so hia ne petrol ana osa ehia ne petrol o kidney liver ne sa no mani na organs ni na ya de a ehia de ebeboa na ma na nya ahode na watimi ga ye adwuma okay nti unze wo sori anopa o car na hu se ese me di nsuo gum o check engine oil ansa na wapi upie so a obeto fuel na o de gum sama car na atumi akọ da oni pedua no sa na o ye na da bi ye bre ye ho efekire ye ni wo yimfidie ho hwe ne kama e chen yankasa ye ni pedua no ba yankasa ni pedua ne de ye mfa kwan papa so okay nti ya na metaga se obi o be so ya no pan ko ni dia kopem time ono abeto ni ye manase obe ni dwuma di bi awi ansa na wakudidi which is not good because asabre no so wadi kan to credit agu ne mobile phone so yes ono ne mobile phone ne kura na de wa ma na aduane adi but ono ankasa ni pedua ne de o ma na aduane ni ebede no wanya energy obe de no wanya hode na wo de atena ahode ni unya isan se unidi ye I see na aduane a wodi no so last time near Genesis 1:29 and na honest manual okay nyankopon de to ye nti o see any fruits any vegetables any grains any legumes okay so if fruits ni say go do bo frere anka no ne ade no o buy vegetables na cucumber carrot no ne tomatoes sanyo na so ye vegetables ni medi na mpendo do say na ya idibi sano mani na ya dia enipa mpe
Isan say enya de fi se ne ya na isusu na ya na ibi su hu ni se ne bo ne ye de so but eno ni di nyankopon de mai ndi se mango ne beba na wari ho na wadi bi okay pe ne beba e hu di bi bo friend ne beba na wari ho na wadi bi ba ye kan say e ba di bi no nkote mango 40 say me di mango 40 no e be wi asande ye mhwie sa abrewo so wadi amana bro so problem pe denti a enipa ewu bebre e chen mo ani say e didie ne no enkoyi ye didie mu say e ba ye dwa ne die mu a ene ensu a ye nom ko nipadua mu ye nya ne papa say de di koyi mu no you see you are what you eat ade a wudie ne na mo ai say ne awote okay this is here wuti we say opomu odea ni na ejina aduane a wudi so sa e na say o yare nso a ni na ejina aduane a wudi so enti me say obi ba hospital now prescribe a drama and say onuma dra me ana me apa say me prescribe a drama o say konom isan say oduane no e na ye dra nyankopon de ma e di amawo enti aduane bia wo ni pedua kwa e ko ni pedua no me kobo ano okay enti wani na eye wo ya no eye aduane bia wunnie na ma e di eni yare no abrewo sa wakoma na eye wo ya na entumi mo yie no sa eye aduane bia wunnie e na ama akoma no eye sa oliver na atechema no eye aduane bia wunnie e na ama sa problem na ba enti na ye say ma waduane enye wadru na wadru enso nye waduane enti aboa na mebo omo ano omo hu nuane a omunnie okay mi hu se aboa bi asori se okoba pesi adida de bi aboa nsori nkoba pesi ni ye hu bi da ye nti bi hu so mpani nsam da de bi de nyame de ma no na obusu a oye de odi nti de bia ahoden na ayese onya o beko na o wimura de bia mo ani wimura ene na nyame de ma o mo okay na yi nipa de nyame de ma ye ni yedi ana di se we ni dia then ye any nipa ha nti u beti ese bibi de osa peptic cause ya osa ne chete yu ma ko do bebre na abeti ne nipa so be hawa e waduane bi so aye simple a udia e be boa yi sa ha ni le ene ko no no medro bi a ene doctor be me ehunu aduane a udia wo osa e be ma osa na firi ho abra wonkonkopa aduro num na obesa me ehunu se pempenso ban ne kokoduru se onipa da sene wanya osa enya aduane na wo se wudi ne mum wo se treat ma wo na ebo ma wunya wapomuden na wo fa ntoma pa edifra ye di nkomo na ene doctor nkomo ne ye di no e de ye papa because afi na watena on television no ho a ne me kan se ma asem nye asem ye hia asem emfa ma wo san se omo na ye doctors omo nim enyema e wo ground so a ebo ma nipadua no timi afa ntoma pa edifra ana ya ye hwemu abehunu se onipadua no ne nti a emma nipa ntumi nyini nche na every Thursday and every Saturday bia no yesie nipa dodo chan se yehu emoa wanku aboa amfase kan to ne minim ana wanfa tuo ankobo aboa otumi nyini che enti hwe krama no wo fie ho no wota ya de gya no da bia krama no ho dendenden agina moa no a wankasa wo nya no no when was the last time I say agina moa no wo yare ni nyina ne se aboa no yare a onim ne wo ya ebebo na ma na pomoden awie pe ya ma no na wo so so a wo ye nipa wo hwe yen e de na wo so betimi aye na aboa mo pomoden awie pe ye na sipi asita eno na ye di hu nkomo amoa hunu ne emoa eya ema moa enyini e chen se ne nipa enyini eno na ye di hu nkomo no na doc e to aso aman doc na wo ka bibi to aso wo man nti se de na ye ka ni na ne se nipa e be hwe didie ne anu ye didie ne enum eno na eku ye sese ashi hwe ye wo mo api wo ha ba bi omugya wo nan ne hwa na omoda aponche ba bi ogya ne nan hwa na oda aboa na ntwie yes hwa na oda aboa prako nso so saa bi obegya ne nan na hwa na oda na ye mbe se sa mo awe mu nyina no eda bia omo ahoden obi nkwafu mu nka se ne de me koye no atwe be nwotwe abo mo ho anu baabi ade a kolera ede ayo to mawu na so be ni pada seni edidi o plate ni
yisu bi wa yisu atre ya ohro yensa ansa na ya de ya didi o da volume mattress papa bi so wa o no fridge mu nsu so saya di ba ne nipa na enyaye nipa enyaye na mmoa wo ho na mmoa no aboa na nko no woni ni huni okwa agyanan ya na gyana mu ana oda ono de etambia na pomuden ye dendenden but wu nipa no ahunidie bia sese wonsaka no wonsaka but wapomuden nwie peye wow sese ya na odwen ho a ni nyina ne se senkani pati nyankopon hyehyɛ a ode ma yefiri abode mfiti ase no senka yi ni so na enya apomuden na anka megidi se nipa yebese nyankopon se ne o se oboy se ne sunu ne se so no na enam se ya mfulu ye ni so ni se ya de ne ba ene yare ne nya ba ene ya betina nti ba hospitals ba na obi ba ekurukura ni musa na edina ba wajine ho anye oye bibi enye yie diabetes adokro no ekuno hypertension adokro no ekuno ene liver problem a koso enya gro oba hospitals a obi ba na fu enya ahye ase ahon atatai jese areho ni nyane se na me hye a de to ho man nipa senka ye ni so na mwa ye ni so into kind Proverbs 18:21 and do rabbi mu kakra dog family rabbi mu eno so ho hia Quran ka ho asem sanso na twa konkron no ka ho asem wasi owo ni nkwa ewo nipa o ketre mawe no owo ni nkwa ewo nipa o ketre maso nti se wodo wu a bidu wu aba na wodo nkwa nso a obedo nkwa aba bidi nkwa aba okay last time na me no kasa enya ade bia ebedo wo kon na yese otisika na wo koto mpempi ne yetisika free botom na yakoto yade no abontin nya de ama ni padua professor bi e wa America na o say one day on shop bi na ohun se woman bi ani abre dendenden a o hwehwe ade bi ato na enti ma na dwen ko nipa no so e na o yeso obe follow no na wape adekra opese okoto enti odi na chia owura shop wi adekra no nya bi no akwa na oka e ma yete asese adekra na nipa ne koto yare na okope yare ato e dia mo no ankasa nipa dua sanity yade na okoto dia man na sa ade no mebodi a e be shock I see ko fo pi eno anu mi su fie die o mo nuane ahodo nyina na so na yinim se yade na ye koto amaye ahaya miti ni ntimi miebie ni o ma so pi se ban wi a e be ka se o ko se obi adwuma enu nti se o penchecha e be boa wa ma wa pomo ayede ina ne se wo do ni beche madam Katrina hwe okay aho de o ba ye wa daji uni pa ho ye hwe wo se na e wusitie o ye hwe wo moja no mu se bibia ni mo ana se bibi o mo e be hawo ye nyanto bo ase a cheche aduane we de odi a e be boa wo ama wa pomo ayede kama we de atwa hu firi ho na entumi mo a na nya wa pomo de okay hwe enkane no obi be free abonten obi be free fie si abonten na ya no dudu esi ho a ofa bia nom ansa na wapie na ene no ya nom sa da bi eni ho biem ni dudu bia ye dudu ni na akoye ti eno an ya nom a no pa kamia ye se efie bia mu anopa bia ye twa ti na ye de moka bu sa na ye de tea bread aboso Saturday we combination we a problem kesi apart my nipedua. I see. We are no wasachi kusuampo chibom. Yes. No de ataka ho. Be chikusia wa chimiensa na e 9. Proverbs 18:21 owo ne nkwa. E wo Saturday we. Ketrema no. Ti ne ode ko nipedua no mu no. Se wo hwe ni ye papa. Obi betimi atena se ehun se aduane a mi bedi die me di wie pa anhwa betwa meto. Ono ankasa nim se aduane amakoto yi minim se aduane we de me di wi a me twa me to pa eno anso no obedi odi awia tware to the point say bedu babi mpo na ontumi nya na wo hwe ma na nyi enti yare no se ya nya aba enti emfri enchen nko saa kwa ade se ye nsesaye ewo ye gide ni anu
na etumi aboa ye agye sɛ yɛyɛ nsesaeɛ ɛwɔ yɛdidie ɛne yɛnum ansana aboa yɛn ama yɛ nipadua no afa ne ntema pa ɛde fira ɔdɔfo nkɔmɔ a yɛdi yɛne dr pani baako a ɔwɔ madam Catherine Asoye ɛwɔ Kumasi Buadi ɔno ɛna yɛne ne di nkɔmɔ yi na ne ntira saa bere yi yɛatam ne nyinaa gyama yɛnua no madam Catherine fo ne sɛ ɔmo nkyerɛkyerɛ ɛwɔ apɔmuden mu wokɔ ɔmo ayare sabia na wode wani kɔhwɛ nneɛma a ɛkɔ so ɛne sɛnea ɔmo wɔ abotrɛ ɛwɔ nipa apɔmuden ho a ɔdɔfo ho bɛdwiriw meka sɛ awɔse agu me sanse empempi ana matu anamon akɔ madam Catherine Asoye na ukɔ na ukoduru hɔ na wohwɛ doctor ya ne ti hai ɛne doctors mpanimfoɔ te sɛ doctor nurse mo na wohwɛ sɛneɛ yɛbɔ ma nipa pomuden awie pɛyɛ ama wɔn mo a wo bɛdwiriw na ɛtɔdam po a yɛtumi kyerɛ aduane bi a ɛni kwan sɛ wodie na ɛyɛ aduane bi nso a wokɔn dɔ pa a bere bi a wohia sɛ doctor ɛka ho asɛm yi wankasa wonim sɛ aduane a wokɔn dɔ yi a abere bi a wohwɛ sɛ wo nsa bɛka na wadie no wa wonim sɛ ɛkwakɔfo haw ɛde abrɛw na nso wakwakɔtɔ saa yareɛ yi na wode ama wo nipadua na akwakɔfo haw kɛse ɛde abrɛw ɔdɔfo nkɔmɔ a yɛdi sɛ wani gye ho na ofi sɛ nkyerɛkyerɛ a yɛkyerɛkyerɛ yi wo nso so nka wobɛnya na utu anamon ama pomodin awie pɛ yi a hwɛ screen ne so wobɛhunu sɛ madam Catherine for telephone number no a ɛyɛ 0278 626262 unya bo 0278 no a ne aka ne 62 yare bia ɛha wo nipadua no na uhia sɛ yɛmmoa wo na wonso wapomodin enwie pɛ yɛ ma no frɛ telephone number no na enkomodie no ɛkɔ so no o frɛ telephone number no a doctors no ɛne obedi nkomo ka wo ha wo no kyerɛ no na ɔnkyerɛ wo kwampa obɛfa so a wapomodin bɛwie pɛ yɛ dan sɛ obɛka kyerɛ wo yɔnko na obesan ton wo yare no akyerɛ afoforo na minim sɛ wo yɛ saa ɛbɛboa wo yɛdi nkomo doctor sɛ yɛntwe ho mfiri yɛdidie ɛne yɛnom ɛnyɛma bi a ɛmmoa yɛ nipadua na ɛmma nipadua no mfa ne ntema pa ɛmfira ɛno ne yɛdi ho nkomo enti doctor ɛtoa so wɔ hɔ ɛde aman doc enti sɛnea na yɛka aduane pa wo hɔ yi aduane pa ne sɛ wobɛnya aduane a wobɛnya nnuanenduro ahodoɔ no nyinaa bi aduane pa ɛyɛ aduane a woti a wobɛnya nnuanenduro ahodoɔ no nyinaa bi wɔ okay a ɛbɛtumi abɔ wo nipadua deɛ ɛbɛma w'ani ɛnya adeɛ a ɛbɛma w'ani no nya ahoɔden deɛ ɛbɛma brɛboɔ no ɛnya n'ahoɔden okay deɛ ɛbɛma wo kidney kyɛ sɛ organs no nyinaa ɛbɛnya n'ahoɔden okay ɛno ne aduane pa ɛno ne aduane pa aduane no sɛ wobɛdi a ɛsɛ wobisa wo ho sɛ adeɛ a mebɛdi ɛbɛboa me ama manya apɔmuden okay anaasɛ ɛde ɔhaw na ɛbɛbrɛ ɛnkɔyɛ pintin bi adameɛ na sɛ wopɛ sɛ wodidi na womeɛ nti na wakɔtɔ aduane biara wofi sɛ ɛkɔfa yareɛ ɛde abrɛ wɔ na wadie de akɔ nipadua no mu na asa bɛtena wo so na abɛhaw kɔfo pii wɔ hɔ a na nkɔmu huu sɛ adeɛ wei medi na sɛ ɛmmoa me a ɔhu ne ntɛm a nka ɔbɛtwe ne ho afiri ho ɔnkɔdi ɛsiane sɛ yareɛ wɔ hɔ yi ɛyɛ papapapapa ana meka sɛ onyare ɛma yɛmfa wo nkɔ hospital me adeɛ a na ɛyɛ me awerɛho koraa ne sɛ woda hɔ na yɛyɛ miɛw'ani gye kakra yɛde atere no aba miɛw'ani gye kakra yɛpepa wo ho obi na ɛbɛdware awerɛho papapa ɛntwɛn ma ne kɔduru saa stage no ɛsiane sɛ ebi a wodeɛ ɛduru saa ɔmusuafoɔ nyinaa bɛpa wo ɔfoɔ pii wɔ hɔ a ɔmoba hospital ɛa na asɛ ɔmo ni mma daabi asɛ ɔmo ni abusua ebi so ba ɔmo sɛ yɛdidi ɔmo akyi ɛno ɔmo nsɛm wɔ bi na ɛne ɛba nipa bɛyɛ nwɔtwe okay na ɔmo di akyire na oso ebi a meka sɛ ɔne bi nti adan na wɔn hwɛ wɔdidie no no yi na wonya w'ahoɔden dan sɛ wobɛtwɛn ama yareɛ na ba ansa na wakɔpɛ aduro ɛna nnura a yɛtotɔtotɔ wobɛkɔ pharmacy wobɛkɔ he na wakɔtɔ ne nyinaa no aduro biara side effect ɛwɔ mu nti sɛ wosi wo ti na ɛyɛ wɔ ya ɛna wokɔtɔ aduro bi anom a aduro no a wokɔtɔ anom no ɛhaw a ɛwɔ ho nyinaa yɛatwerɛ agu mu okay nti sɛ tipaeɛ aduro na wokɔnom a ɔde wobɛnom anom ɛbɛduru baabi no na akɔgya wo liver problem ahye ɛbɛsɛe wo brɛbɔ no ɛmogya aboso aduro na wokɔnom a saa aduro no bɛduru baabi no ɛde haw bebree na ɛbɛbrɛ wo ɛbɛtumi ama wanya asikyire areɛ nti dɔk na kyɛ sɛ ɛbɛtumi asa ama ɛmenka sɛ diabetes na maka no Yeah. ɛbɛtumi ama sɛ woyɛ bɛrima a
Remember some crack of form. Yes, or mobile jojo. And you might pin a it's missy while one quiet, and you might pin and draw in na dog not just say ni ye moi enka nipa se wo se onipa duana kwa no ba bi atochima se bia uti na ye wo ya wo ye funu na ye wo ya onipa duana kwa no ba bi na wo te se emwa wo ama wapomden enwie peya na ye se wo ya no se obetu anamo akọ ayaresabia na yakwa kwohwe sane ehase efriye na ya kire wo se edwo we ne de ma wo a enkonkofo ha bia mfa mrewo. Now, San so benya this Madam Catherine. Ashi. Because a no pin a wood just so nipa ye prescribing man for 420. And in answer how. Okay. The can say we drew me brain a how Sanson our bro for drew me brain. So how intimate say I am in time can say will be no more drew. The sign say we need their word drew. Okay. Word drew I a bed bow and so we did. When him say ebi bia nyankopon dia maya ese maya kom de ye de e waduane bibia be mani padua no anya hoden no e wo waduane na wudi no sanete enti wo kidney na ase e waduane bia wudi a e be boa ma wo kidney na ye se wo se wo de e prostate na prostate disorders cancer na wanya krana wo de ye be ma waduane bia wo bidi a na metimi a kire waduane a wudi a e be boa ma sa hawo no to me akwa. Okay. Nti anya ya de bia na se okọ no madru. Ahye. Sanse edru no so hawo. Nti entwen ma hawo ni nye kese. Because problem ni bi o ha ba ji se edru na na de ma. If you say abaye kese. Ba e bi anka wo bo ho ban didi ye. E na nka ama wo hawo nkọ no madru. Da bi. So nti ni na ne se e be didi ye. Na e di nyankopon ni ane a o de ma ye. E be di fruits, e be di vegetables. Ene they are greens. After you eat, say nuts. Atadri. Over corner, Mary Atadri. So we there or they charging a battery. No, they are quite juma. It's me charging battery. No, so but that's all we no ones are not charging battery. No, except when you're on our way to us. And your ma Atadri, because I make come once a month. At the ever sign or then go feed them. Okay. In Tinian, dear. Washe da bomodin ba Madam Catherine so ya we nyan to boase na achecho yare na ete osu no e bia na wo de na enye edru na bebo ama yare na ko aduane bi keke na yese wudi sanse o ko no edru a sa de how from there doc what atadwe so na obo atadwe so yi na wa me yehunu se ebo ni paduane yie na wo kasa wo ka ho asem a adaje bebo ye wo hai emma bebre no anso esusu se emema bi kura ne ensema ekọ abonten se oyoba na otawe atadwe bebira ema wonya white otawe atadwe bebira emwa oba se oba ba wi atadwe na ayese memma nkwa na wi atadwe ana oba timi wi atadwe na de na eye nsunsuanso a ewo atadwe mu oba wi a ebetimi aba oba so yo me dase do be ka se atadwe o wi a oba obinya white bia no minimu hwehwemu no se ne osi ye no fire o ye ne fire okay nemo de bibi say atadwe ade a ade boa mema I say Viagra for both men and women. Okay. So ba wa tinka e wo form no. O taiwe atadwe a ma wonya atinka pa. Okay. Ma o desire for sex e kwa animu. Okay. Pan we ada no kra na obeprepere ku say bra enya adwuma. Okay. So nti atadwe ade a e boa man. E omo wo nka de say hormones bia and also we atadwe na e boa o kama e ma na e boost because we say estrogen level no. Okay. E be cholesterol kama. E be do sa time say obenya menopause no. E how a menopause no mu nyina no. E nam say wa we atadwe a dintina. E be yi sa how na ka wonya o menopause na okay. E be twina kwa achiri kra ama wonya sa how no. Sa nsusu a say nka menopause no e de ma no. Isan say na wonya menopause a obi a won the sentence a wonya. Obi ho be hihye ne sa say na e bi a yatwima ko bi asa. E de sra no. Obi nso timi kasa saa timi kasa yesu wo no kra wani hu bi so as now yesu woni hu hwe nti nkonfo omudru sa stage na ya eta kasa ma mi kra so mesi wo be fo enye wono a menopause no kana ayensa nti atadwe ya de a owe a e boa wo e ma wo estrogen level okay e cholesterol kama e ma eyi sa ha oni na nti yenuanom ma no mo yesremo
atadwe no doctor aye ne clear say wo wi atadwe a enkofa white bi amere wo nemum atadwe no kura wo wi a eyade a ebo nipadua no ma hormones bi wo oba onipadua no mu a wo wi atadwe ebo papa especially say edu time aye ka say oba we dey onya ne menopause na je say sabre no ohawanka obenya ana obefamu no na ayi ohaw na firi ho na matadwe na wo wi nti enti mu amoka say wo wi atadwe bebida e de white ne ho ahwan bre wo no doctor say oni baabi a wo nkwan akwa research ni free e bia na nkotena kura bia se tuo bodoma kura bia se wo baabi ana se mimi kuro mu kan kwanta ekire ho baabi kra kuro mu side ho baabi na nkotena na akwa hwehwe mu no dia enim ho asem enti doctor amana ye clear say sanya mu kasa atadwe da bi ente sa wo wi atadwe a wo ye bema eboa wo oba so a eboa nipadua ne ye pa enti doc me pese ye twa ho kakra bi na ye ba na ebia ye di nkomo ekoi wo ye interested say wonso wo pese obeye part of the show ye be bie phone lines atum ama watumi afre na wonso abadwuma de so nti ebre ne kono a ebre no so a ye be bie phone lines no na watumi afre wo wonsem bisa bia troto na ebre no so no ye bie phone lines no a watumi abisa ma doctor timi ya no kama e dia mawo nti ye twa ho na ya boafo eye madam Catherine fo omunupa ye fe ne madam Catherine tonic no a eboa emma ene memma nyina no especially so we obi a wo hwe anwumre we na wo yoba na wo nsabu mu haw bia adura me recommend e dia mawo ene anwumre ene so be kwakope madam Catherine tonic eno ne adupa no especially emma no amubu mu nsa be 7 days emoja betuwa bi dia ba 5 days ebi dia ba 6 days emoja no betuwa na emoja na afi nipadua no mu kɔ no esese unya nipadua no unya moja no back ewo nipadua no mu to ba bia obu nsa wie se kim esese unya madam Catherine tonic ni bi wo de men twempo enwia nsa sanse sa ya odie no a wo befa mu no wo de unya hu se akabe na nsa ne nan a mabu mi nsa no me experience me wife no mbi enu nti na me ka ne sa no enti wo yoba unim sa aka 3 days amwa bebu nsa pe address so okope madam Catherine tonic no ene wo no mu a menstrual pains ni akeka ho no onka ho wo de bi so ba bia minim so wo ye dansini e na wo hwe yen enti ye twa ho na ya je aboafo nkrato ye ba ye toa so Enyaro ahodo ben na agi nipadua no aboso yare bi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahid naturopathic clinic adodo na efreye madam Catherine clinic di amawo madam Catherine clinic enam homeopathy naturopathy subetu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw de ma emma wonoma wo fichiko ensisi so yie sa wono madam Catherine tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya ro hodo ahintani nyina edi Catherine clinic ewo Kumase asante mantem well all pia o say say free mu Kumawood TV amansane yena right yama yahwefo akwaba biem emra Kumawood television so we eye Wonkwa hia dwumadie no na ye de abrewo ene ya woda anwumre me pacho wahwe ene every Thursday bia ye adaya woda bia no anwumre no nso ekopem no wotwe me so ene ye nhia ni doctor se kuku dam in fact omwa ben wapomodem ena ya to nsa afre wo mu a ye ne omo edi nkomo so ne be ya wapomodem be wie peye na wama wonkwa ho atumi ahia wo na wanya nyinche ene topic aye discuss no ene se adenti ena ama nipa ewu ntam ja emmoa enye nyinche chen nipa adenti na etesa eno na doctor ama ye nkyere mu ni nyina amwa hunu se enyema emmoa eye emma ewie peye ewo mapomodem mu no nipa yenye ye nipa no ya na ekoto yare no ede man ho eno na eguso a ye kan ene ye di nkomo pii akoduru the point say enuane ahodo a wudi a ebebo nipadua no emma yare emma onipadua mu na yare ahodo bi wo ho a ene enuane ahodo bi a wudi a eboa nipadua ne ye papa na ne emmo nipadua no ene ye duru so no doctor ene ye bedi ho nkomo doc wa me ehunu enuane ahodo a ye di emma wo bo atadwe kura ene fruits ahodo ne vegetables ahodo a ye di a ebe mani pedua na fa na ntima pa afra
na nnuane ahodo ben so na doc ye dia emmoa mani padua no emfa ne tema fra yo me da se nnuane ahodo a ye dia emmoa ni padua no mebubo bi so ba mi nkani na san se wa hwe ya na bre no nti na fe obi be ka se o se de dwuma okay nti to na mo na bra madam Katrin ba ye be bo ma wo hu nneoma bi a se o twe ho fem okay de edin kan eye anonia ahodo bebrebe no drinks are ye no de ana eye mare ho ne se obi betimi akọbọ nsan we yase be 100 cedis 200 cedis okay 50 Ghana cedis nanso ensan ba akopa we nya no nti na ọbọ atwede na ne bofu na okontokwa ọbọ atwede we yase we nya nsan ba akopa bi na eye mare ho DJ se wo hwe ekwan a ye fa so prepare sa drinks ahodo a bedwa so a are ho papa nyame nkwan ne nim enti so far as say be ka say aduane we de food and drug for adia to no eno nche se chinchina ye se wo kudi okay ye se wo dwen wo nkwa ho kane ye wa ho den ho kane ansa na wo tu anamo se obidi ade na ye hwehwemu na so hu se se ne o ma adia to no wo nso wa adia to ana okay nti drinks ahodo bedwa so ni na ya sisa esichire de agum esichire fita nya de a ni kwan sem kani pa di right edi ko ni padua no so say ye de ekwan ya fa so nya sugar ye extractive free sugar cane okay ahwediem na say wo twen ahwedie no wo twen sa we ni free ma eni ni brown okay nti anka ya brown sugar na wo san kani pa bia wo nya na wodie enka ye perfect pa ni se nka obinya ewo okay eno de nankopon ana bible na recommend ma so we see di wo me ba na ye very natural ayi odudum de natural na so ene ye wo no kran so no omo ye yi bi frafram e bi kra de fom kra na ne de fra nti baby a ye duru na ewi ase na ase obi a dwen de ono benya hye ne botomu but onwene onua bi apom de ho de bi e problem papa nti se wo no kotokra wa try wa de hwe ne hu sade na okoton papa na se enya papa okay obi hu si chiri fita ne de mesre timi shada nka ho asempi bet mama ye ni de papa okay na drinks ne ade a be ba bedwa so ne ade na si chiri ya na de aye de si chiri fita no so irawo system no bebra de betimi aye on say betimi amonya stroke I see so betimi amonya heart attack onkofo pi o ha omo lusu omo memory na esichire to me ma o sugar nti ankra na omo kosuko a ni atoto ntofin ni biscuit ni to drinks ni ade de guma hye mu ankola no hye omo bag ni no ma yihwe ni ana ma ankra na dwen aba fom papa a cheche fo ne bom homodin dia na nso mo fra na dwen no e wo fo nti mesre awofo ne ade a mo me kosku a to sane wane mo akra ne kosku wa to apo amana owi a apo no me boa no kwan hodo bebre so na tumi ama bofra na se hu nyansa ewo ebia adwem kama nti se o bia o ba bi o ho na hu se na dihua sem no ofoma ewo ma no na o penso akope papa ni bi pre okay na nti mo nti sa drinks no e ade a ha adwem pa afi de yentwe ho mfiri ho ya anajo didie obi be didi anajo 11 kai didi wi ya na oda e free 6 e ko bia ade asa ni kwan se nka onipa didi e free nwume no nsia ko bia no bia na ade asa wo se nka nipa wadidi awie a ni kwan se odi aduane fofo bia nyankopon de ehan ma nipa nti ni se ehan no so de if you are not pana kusi enumere 6 e ko no se ade asa okay nti ebo 6 a obo se mo bia tu na wiem bebre edra na dwane mo bi su pie no mo bedidi satam na nyankopon so de ma se be emo ano okay so nti onipa bra udidi anajo no obi o ha on pesi che aduane so anajo didi timi ma hinya si che yare I see so esan say one ukodidi anajo no aduane na wudi na entumi indigest sana papa akoda ana say udidi na wode koda adwen na e control system wada nti overcatch or digestive system no say ono so na adwumana ontimi nkanten say adwen na da nti
anadwo the day ade a edo how be brain na eba to me say who did anadwo I mean say why experience won say obesori na why better unu kwadwe na why very weak yes na why weak isan say enema bi antimi ankoso ye e kwadwe ne da ye bone ankofo bi susu na anadwo ni nyina e fa gina anadwo didi na anadwo no so nti we da anadwo ni ntumi enna nti mu chemienu nti abasa na unya da ye bone papa na abeso da na nantwi pamo na kotre kura pamo kotre wadu sofo me so da ye say you na ono so aka ne e fi we ni we na ye so na time no odidi ye no time odidi ye na ye problem okay it anadwo didi ade a ye problem mo yenhwe ni anwa ye yusu no so enye bia na ye se ye die okay anwa bia isi ho ada no eni kwan se ye di se wokonane ansana odi aye aduane edi ndi se na ye wokonane no unye di wie so asa na ekọ ni paduane mu a sa na ekọ danso wo ni paduane mu ensrade nam ahodo na enipa edidi a ifi se enam no gusu bebre no na kire se media aduane ba bi nyankopon wanfa nam ha ma nipa mfitiase ase so nti aduane ode ma ifi aboje mfitiase na enam nka ho after nowhere nsu yiri nachi na nipa fra se ye wenam na nipa fra se ye wenam no so no yade no kwa na ekoso ndi se wo obi a o hypertensive na o diabetes ne sa e bia sexual transmitted diseases ni bi na se open am a yade ne betina wo so ache papa o liver no problem ma eni kwan se wo wenam bebre no kra no so be wenam a ye wonam bia ebitimi a cho se doc yemfa afrefo e wo dwumade so kakra ye fa afrefo be se enum e wo dwumade so na utimi bɔ moden na wo ye quick na obaso a ye be fawo na ye no edi nkomo se course no ma ya eguso ni doctor edi nkomo se upese utu anamon a odofo utu anamon na kɔ ayaresabia ye wo abotre doctors wo nimdie e fa wapomden ho enya ye so bia na wo sɔre ye se utu anamon na wo kɔ bebia wapomden betimi awie peye edi amawo na ukọ eye Tawid Herbal Center na clinica eye Madam Katun clinica odofo unnu hu da se wutu anamon na ye testimonies be pray efie ha ye wei ye wonkrofo bi omotu anamon a omo dia dance be bre pa enya sempetoa me amete yi me nso me dia dance se Madam Katun die se ukọ na wapomden wie pay a enya na enkyerɛkyerɛ de be ma na wani so na wudi so dia ebeboa papa ebe kyerɛ wo enema asese wo ye ennuane asese wo di na eboa ma wo nipadua no ewie pɛyɛ ede ma wo enti ye bie phone lines no sɛ wo hwɛ screen so a ye de phone lines no ato hɔ ebia na wo nsɛm bi sabi yawe bi hawo wo pɛ sɛ obi sa doctor sɛ doctor me pato ma so ye hɔ yawe we mu betimi aboa me ana sɛ ano ye no ɛyɛ ane a na afei ne wo hɔ no watimi aka afrafo odi kan wa homa no so hello good evening me pa udin ba bia afrefre takrade nana ma yentie o nana ma yentie o wow mesraw se opese wo frɛ na wo badwumade so a o television ne volume no lowa no kra mentie o hu o TV ne so tie yen e wo studio ha na yeni nkomo hello good evening. All right. Also betimi afre na waba dwumade so ebi. Number no at the screen so ensem bi se bia wo. Hello, good evening. Good evening. Me pa cho din ba bia ofre free. Me pa cho friend yes kan ka feel man so. Okay, Esther yentie o. Me pa cho e drum me me that face me that fight. By seeing me that's the way to okay. Madam Katun to na wo bisa ho asemi. Okay, Dr. Be you ano. Okay, yenhwe ye next caller e wa homa no so. Wonso betimi a join yen, obetimi afre, wonso won sem bisa na wa bisa. Hello, good evening. Hello, good evening. Me pa cho din ba bia afre free. E pa cho mi ka kade. Kade, ye from saying. Me pa cho me dia ama yentie o. Pa cho me ya we get okay. Okay.
Ntu person ohunu say e den na mana basa anya sa. Okay. Mama hwe me next caller. Hello, good evening. Okay, nana mama enti o. No, so that is the doctor said, and get your farmers and the power for the focus on the malaria or pneumonia. After so fever, SIL will be minded, pneumonia. If I so bit in okay, all right. Doctor, ebe you are no, mama hwe me next caller no. Ewo ahoma no so na ene ye brɛ nti ye ntumi emfa brɛ no enkɔ anim we brɛ. Hello, good evening. Hello, good evening. Fine. If I saw me oh, okay. Doctor be you are no. Why? Obey you are no. Until the course one away. Na Doctor be you are no. My your next caller ewa homa so. Obusu betimi a join yen by calling in na wo nsem bi se bia. Ya rebi na ha wo a person wo hu no a na wabisa na Doctor Timie ya no edi ama. Hello, good evening. Hello. Never show didn't be our free. A Japan takra de okay. Yentio a Japan takwa okay. A Japan yentio. Okay. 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 All right. Yes, yeah, that's a papa. Say once wait me from me for last caller. Na ya hwene ya sorry aka be say 5 minutes pe na ye bre na so na ye body tew na yakọ. Okay doc em say obi anya mai nkrofa afre kakra. Yeah. Asimbisa na din kan no. Yeah. Na o say hello, good evening. Never show didn't be our free. Hello, good evening. Yes sir, we didn't be our free. Yeah, the name is Samuel. Yentio Samuel. Samuel yetio. Good evening. Good evening, Samuel yetio. Okay, all right. Yeah, that's so about Dr. Basso. Okay, Doc, you're bringing the horse. Okay, last caller also. Hello, good evening. Hello. Good evening. Wouldn't maybe our free? Central region, Grace Yentio. Okay, all right. Dr. Beyano. Doc, young fancy Anna, your cousin Fafrena. Okay, Mesremo, more friend. And some bisana mo person mo bisani nyina telephone number here at that screen so say 0278 626262 no ekita Dr. Penimpa wada Madam Catherine clinic no enti mesra say and some bisano a o person bisani nyina no e ne ne wati hu no obetimi afre number isisi a men fresh studio hotline biem number no a to screen so say no Madam Catherine for number wo de frɛ ensem bisa bia ya rebia obia wo de bisa na menim sɛ on be ma ho anu ye doc yɛn hwɛ na yɛn sorry ye bre na so enti say the menses no yeah never 5 days. Okay. See no massa about 2 days. Mention I say on-call hospital now on checkups. Okay. Now I am ready to Ambassa. Okay. And no my pin to me causes our house. Okay. Change of environment back home. Change of environment. Yes. Okay. Soon we did you cry to me and so it me massa house back. Okay. The intimation is say obit me I know Madam Catherine with the journey being so I'm a problem. Every home. The mumbo no na wunya result a omo modern say obekọ hospital be ben. Okay. Na why you na hu say how we na dey sa ya we no aba na afi onto na mo na onu matu na okay. Okay. Afi we so friend na o ka say ne bo hye no ne chi ni nipadua no the wadi bi a friend is referred pains. Okay. Say our organs na internal organs ni bi ho back problem. A bit me refer pains na ba ho number bi ani. Okay. The intimation is onto na mo wo the hospital be ben no nko na honko na enya ne check up na yen hwe ntia amasa problem na ba. Se ko ba se bia hospital ko mo ntimi amoa no na oba Madam Catherine clinic mo be boa no. Be boa na kama. Okay.
Okay. Obi so very free chronic. Yeah. And also problem now all kind of message say ontwa na mo na omra say ontimi wan Madam Katrina I sabi e bia ben on kono onye checkups. Okay. Na afi on fair number no so na ni nkomo. Na say obeba ma ya bo na nya adumuti. Bibia ebe kama e de amano. Okay. Yebre no ekọ na yebre no so aso ye de bre na ye adwuma. Mesere say ensem bi se bia opeso bi sa no me di Madam Katrina for ho dance ya na me hye da nsuro. Ni nyina ene say omuwo apomuden pa ye de emanipa na omuwo nipa ho abotre na ye ka say obi ewo nimdie ewo apomuden ho a in fact omu ye number 1 oba Ghana ha nyina enti wa uwo eye Ashanti region ene ne pata mu nyina no Madam Katrina eye ayarasa bia bia o maba wo man mu a wodwumadi o mudi no odofo eba adwen ene nti ase so eno nti yare bia ha woni padua no mesra se for ne Madam Katrina na emwa doc ye ko fakakra bi so so man ana wo nchia bi wo adofo bi a person de nchia mo na yen sorry question ba ko bi na o say na say malaria ni fever bi yeah question say on time warm water nsuo a ye de na wonjai nsuo nyunu nom okay na onom warm water obitimi kra anka onfa lemon anka kakra anka twade okay twade is different na lemon so different lemon ye akutu na kese no okay onfa no bi unse lime ne wo dwuma edi na lemon so wo dwuma edi okay nti onyu so lemon ni bi o don fan fra warm water no pa bia no mo dey say obenum bi okay be bo an kama onya anwa nuane ni anajo didi onya na which me abo an kama okay dey make a che ni pa bia ne say o how bia ete wo so no wan twa na mo ha betina wo so ache okay Madam Katrina so nyame adum nti ye be boa ama wo ha na ada wo so ache mfie pi ni no e ma no etime afiri wo so kra okay de nchiama ya hwefo a wajebre na wo pe yumadi nyame sha wo bia Nyami enshira obibia we eye Dr. Daniel Boache ena yene no etimi ebedi nkomo edefa yapomuden ho da bia meka se ma wonkwa ho hia na wo ma wonkwa ho hia wa ebeboa papa wonkwa hia every Thursday 7 p.m. ekopem 8 p.m. ena yede ebrewo wodi ane se obekoso na abreni nyina no